You can Deuteronomy chapter 18 verse 20. Was no deep for man and also I can't say be. It will be dim. Ya mention no say onka. Any the obekasa onyanfo fro edimu no. Odifo kunu ebewu. Eti nyankopon eka difo trofo ho asem no. O say enema tu. O say na odifo obema ne ho so aka asem bi medimu. A mention say wonka. Ene ye baako. Ono abetima transia plane. Ebi kura wate asem bi. No boapa de beye nkomhye. Eno no nyankopon hye no say wonka. Ono a na etrasia anwene. Hye adwuma. Boni papa. Yes, oh, bodamfo, yes, oh, yare na mensa yade. Anase, the obekasa onyame foforo dimu. Saudi for no. Anase, wo kasa wo onyame foforo dim. That means, where there was some come, asam ne bem. Asam ne yaduma. Nansu ne ye onyame foforo dim. Why? Because you can Acts 16:16. Acts 16:16, Paul say, anase, look what you say, a bar say ye kwa sorono. Abayi wo bia wo akwamohom ebesiaye. Tieni yo. Oba ne ye konfo Acts 16:16. Be tra wo say, say commission na bam kura na ene wo kan say plane beti ato, wo kan say nipa bi bewu ene bam no nya ho na mehwe. Nyankopon hunu bonsam hunu. Etie won krofo a edi suman ye adwuma ye from akonfo a ye dim wo mo. Tiaye. Ya womo mudi suman ye adwuma a womo etia sonye so a ye from se akonfo a omudi abosom ene ye adwuma. Omo so hunu ade ye hyenkom esa yade. Eye enema enwanwa. Nanso to me no efri ba bi efri. Tieni yo. Enti odinfo betima ye adwuma bi amana bam. It's not about what hyenkom na bebdebrebrebrebre. Enti Kristo de enye bana abamu no ana wo se ye nhwe dabi. Mizia ma yati ase da se ye benya difo atrofo a won betima ye nsenchene akese but lack of knowledge. Hosea 4:6 my people perish. Why? Because ye de anyone say oh what kind abamu oh was hyenkom na abamu ti prophet Roger de na awani na jagwaji na wan tie. Nyankopon yi kire Satan yi kire anase wa na wode wadwene ekasa mu baako ye bebe hu se de wo hunu efri Nyankopon ana efri bonsam anu ti ne twase ye cross check 1 John 4:1 say munyi honhom ni nyina ni Monso nhwe